for Adolfo Yamamo Adro Ebio and also a kwesiada Yankopon ede adum ye na ohye nse ebrebiara a obodin se enne no yemo ye homodin biara se yebeben ne tro SM no futu a Timothy Paul Dima Timothy eno no se bata trosem no na eno ena beboa wasetena ene onkwaje eno nti ye ba besua ade onuadofo de wo kan sana tie ebre aso Peter Nguma edikan no trainer nchichemu duba ko ne se so bi sumo a mane nsom se de awrade ede ama so bi kasa mane nka asem no se eye nyankopon asem eno nti na ye busa se de wo kan sa ene tie edumadi a otafo Church of Christ ena ede breche for adofo da kwasi da nwumre free no nkron ekosi no ndu no ena dwumade obetimi etie wo otafo COC ewo Facebook se ebia radio emmenwa obetimi ahwe ewo Facebook otafo COC ana sompa YouTube no so obetimi etie dwumade no ewo ho adofo no yadin komo empembebre na enenso eyeda na otwe a etoso edu ensia yegusore esia nyankopon asem asempakafo ene madom so enam trosem so acheche ya amyehu sese yesatra yadwen na yema ye ho kwan ma yebo yesu a ewo biaye potia ode eko ode ka asafo no ho na asafo no na atiefo adofo menimu nyina yebusa asempakafo no se ene de ohe na otwe a etwa mu no omaye hunu ho komhye ene ade na okeka ya mpo ebeka se se Yesu eka se obesi na asafo nanso na ene sabre na asafo no eba ene ye beyire won ye no won asuama wa kyen breko a sa asafo krona ye ose yenkomu no na Bible naka se ye bo asu a ode yen ka ho no wa me hu se de na no me kan se ye de ni enim se se nya bo asu wi a ya bo asu enti ya bo asu no dodo a ya bo asu no ye ni nyame asafo no ye ya je di no ni abo yesu no ye ni nyankopon asafo no nanso o kyen se enyesa eneche enti ne oba be kyen ebreko a asafo no ebaaye na yehunu se odi trosem no so ebedi hu adanse am yehunu se sa ena etie ampa dwumadie otafo Church of Christ Standard School eka aboafo a eboama ye de bre atiefo adofo no na ose akwanya ewo ho ede ma mofra nketwa no free nursery ekosi
JHS nyina oje mofra afi resource no papa say oyade enti momayen fa ya ma no nko Otafo Church of Christ Standard School na omfa nyamsem entity mofra no emayen wo number no ye 0244 591121 0244 591121 o fresa number na obema o obecho de wo se oye a yebejo banatum echefadofo yebesre na sempakani Patrick ene yene sempakani Patrick Dankwa a wo Church of Christ Tech Campus na sempakani Henry wo se usunso ewa ha na afi sempakani Amponsa Retna me pacho udino de wa bebo na ya na ne boye meden na sempakani Patrick Batten so ewa ha beboa tina de se de na wotwe atwa mu ne yenua bibusa se enti mo pa che se sa asafo no me boss na me nka ho a che se minya nkwaje ana ena mu be ma yahunu asafo no se no kra ba bi free eba se Yesu don anti asori Yesu na kan so obesi na asori se no ne de mo ka ho asem na ena mu be ma yahunu eno nchi e be se ma sempakani Patrick Dankwa ene abompaye na ye free dumadie no ase anuanu me mompaye yena ja wosona okron ena nsuso ye ba wani mu Yesu din mu eda wase yeyiwa ye ekanfu din ewo wadom ohumobro ene nhwesopa yeda wase ewo Yesu Kristo amane bewu agi ewiase enkwa ene won hihye ya wo ye to ho enam wasafo so a wo de bagi adasanyina enkwa na ne senti wonam wasempakafo so na nam sa asafo yi so edan utirimupo edi na ene wonam Otafo Church of Christ so enam afidie so ebema oman Ghana kumaseman nyina ate saa no kuri yeda wase so koso kan ye ho edi beduru ha edon mu de esro nyina ne se Awurade pa kan ye ho awudwumadi ahyase ne nkoso ene na wieye na ye nhyewe munyam ewum igya ye tiefo nyina ba wanim Awurade siesie obi biara wo pe no kore no ehunu akoma na ye nkoso entie no kwasemu yi na yenya gidie entumu nsuso a de ye beti biara no ye bakoso ede aye adwuma na ne sayos no upie wani munyam mu na akasemusu nkan wiase a yene a ye kan ene ye tiefo nyina no yakoso enya enkwagye am ye kra yeda wase tumi wura ma wo pe enye ho ewo don mu ewo Yesu Kristo di mu amen amen yewie ni sa no sempakani Henry nano wonana wanu guso na bre no eson ye no kwasempa ha nti me pese otoa so fi se o kan se de ewose ye hye no so e ba ko ne se Yohane wantia sorry Yesu nso e kan ho asem na ne wo ne daachim nti na sa sorry no a mo kan no e pa sorry a ye nyini chen no bia sorry we nyini chen okay o ka wodi kan if it's sorry a wo chen no kra de ni kwa isa odwen se obekobie na Bible manimu sa akra nso yede aseda be menyankopon na se na da yi nso wabo ye ho ban no wakra ye sisie ye ama ye hie mu kama na de fi ha ye mapa adoso pi kire se dwumadie no ekoso kama nyankopon nhyira adoso wono murusu o mama ye amen eni apeni red na so free takrade do ho takrade central church yeah abewo ye nti on de se de enim no man Ghana mu a waba ha de kyese ebe koso kama pa nyamias ha se de o kan no no kre bibia ye kan bia na wo se ye nya tworo kronkron mu enyina so that's right nya tworo kronkron mu enyina so ana kyese bosremuka nso de emankwa nti de ye duru ya ye de esi ye na mebre ni nti last week no ekoba se dodo na na wa adwen se asafo nyankopon gi nipa nkwa wode no eka ho no
ade e bi se hyase from the book of Genesis and asa abodi mfiti ase ye kire se bibia ase ni ho e wo Bible mu e bi nso kire ese ampa ohwe apamda da mu a ejufo so mona na e wo ho ba so bo modern ba apamfoforo mu a asori bi bai na asori na bai ne e bai wo Yohane Suboni ebreso no asafo friend Baptist wo mu betrezi wo mu background akopem John the Baptist ebreso ye gina Bible so de kire se da bi no krebia ni sa asem no mu se obetima Tracy Church efiri nese akọwachi a na bekwa kudu John the Baptist eso if he say as at AD 27 na John the Baptist asema woka ene say monsa kira mo adwen no soro ahenie no aben as at AD 28 na Yesu nso aka e de akira somafo ne say se mo bompire mo mompire say ye ja wo soro wahenie emra enti ade a aben ade obi mompire say emra no mpacho ebeka say ne wo ho anase ni ho emra na kire say ni ho okay aben kire say ni nya medu ya indi Yohane Suboni bere so ni medu Yesu asem okan enso kire say ni medu asafo no enu ani ahenie no based on Matthew chapter 16 verses 18 and 19 no obotan isu na mede masafo ebesie na mede osoro ahenie nsafo a ebe mawo eduru ho ebe hye da kire mo eyie pa ma enti ase abamu ewo ho indi Yesu hyebo ewo no ne bere so ana oye adwuma no eto aso ama fei omu amu ya asomafo mu di Yesu achi ni mpo bebusa asa berebe na ade ahenie no ebema kire se Yesu bere so ana oye na adwuma efiri bra Yohane Suboni bo na suma oye na adwuma kopem ni wuo ene ni wusoriye emompono na asafo no emai na asafo bia eni ho indi obi ka se ebetima Tracy asafo ama na betra Yesu akopem John the Baptist so ama na akopem abodi mfiti ase a mpacho bibia sa enim eno nkere sa asafo ni Bible mu na emom ebere hya ase na ama ewo Yohane Suboni ebere so ama wo bra na Yesu enso ewo ho a wodi akwane aba wo ne dwumadie enso emo enti ene na ebere ben ena asafo no eba no ne asembisa ye busa o no ne de hia kese pa ne no wo hu se de meka se ye nua pani abewo ye no ye mpese ebe hyeda na afei ya bre hu pi wo na abanti ni fifira wo te ni nyina na ye mpia asamo no emudodo na mfanto no so ne aha na wonu so mfanto aso from that angle Sempakani Reitner Amponsa Takrade Central Church of Christ Akwaba ya jaminia de unua no makeka beduru ni ebreben na asasafo na ye boye su a ye nkoka ho no e hyase okay ti dedikai ma me na wase na yenchia yetiefo ene yahwefo a ehwe on Facebook ene YouTube nyinara yema obibiara adwo yema obibiara Akwaba question no a yebusa no eye question a we be say eye multi-million question everywhere na asafo ehya ase e wo Bible mu ma this Emmanuel Henry edikan LA foundation no say ebidum adwen kra atrom say na David oyo Kristoni eni say David yo Kristoni de ne ma wo ye no say no ye Nyankopon adamfo ti enti eno ane ye ken oyo Nyankopon adamfo no be wura Bible mu a ye wo kwan ahodo akese miensa ye Nyankopon ne enipa afaso de anante okay de di kan no eye de frɛ no agyanom wapen so saa ebre no ebewie wo eda Onyankopon ede emransem du ema Mose e obepo Sinai so ene ye babenya de frɛ no Mose apen so saa da no bekɔ awieye eda ye de Awurade Yesu san asendua so okay na Yesu tiam ka sɛ na wie na ye behunu sɛ Israel for asɔre dan ntomadan a ewo mu no emu team yi no ɛna saa ɔsom no ɛkɔ awieye ɔsom ɛtɔ so mmiɛnsa na yɛfrɛ no Kristosom no na Kristosom no ɛne asɔre ɛne nam enti asɔre no wa Kristosom ne nam no ɛno ne question no ɛda hɔ no sɛ na saa asɔre no ɛhyɛ aseɛ that's right enti obi a watie nkɔmmɔ ya bedu saa abere wohunu sɛ de wonim dada no
ɛno deɛ wunim amafutu a ya me de ma ɔmanfo etie ne sɛ deɛ wunim no fa to hɔ na de yɛ ka kyerɛ no tie fa ka deɛ wunim ne ho sɛ wantumi anyo saa na sɛ deɛ wunim no wo sɛ no ana abekura mu a wanhwɛ yi abedu dɔkono kwa na wo sɛ yɛhyɛ nkɔmɔ no ase a okay yɛhyɛ ase a no ɛbra edi kan koraa yɛte sɛ yɛka asafo anaasɛ de yɛn yɛfrɛ na asɔre ɛho asɛm wɔ the New Testament books mu no ɛyɛ Matthew chapter 16 to be a wunim mo Bible no check it ɛbra edi kan yɛ asɛ wofa de yɛfrɛ the New Testament no a yɛte sɛ yɛka asɔre ɛho asɛm no ɛyɛ Matthew chapter 16 na de kɔfa nkɔmɔ no baayɛ no ɛhyɛ ase wɔ verse 13 Awurade Yesu ya ɔne n'asuafoɔ no ɛnam na te sɛ deɛ ɔhɔhoɔ biara kokoro biara mu na ɔyɛ adeɛ bɛyɛ soronko a yɛka ne ho nsɛm no Awurade Yesu nso yɛhyɛ ase yɛka ne ho asɛm enti Yesu ɛtete nsɛm a ɔmanfoɔ ka ne bi ɛna ɔkɔbusaa n'asuafoɔ no ɛberɛ a ɔmatu kwan akɔdu baabi yɛfrɛ no Caesarea Philippi na ɛhɔ no ɛyɛ nsuo ano saa Caesarea Philippi no ɛhɔ na River Jordan ne ti efiri tí wɔn kɔduru nsuo no ano hɔ no na Yesu arelaxe to busa ne nkurɔfoɔ no sɛ ɛnam kurom a ɛyɛ ɔmanfoɔ ka sɛ meyɛ hwan a nkurɔfoɔ ntie asɛm wɔ yie baabi a yɛduru na dansedie nti mo ma me nkenkan now when Jesus came to the region of Caesarea Philippi he asked his disciples saying, who do men say that I, the Son of Man, am? Te me a meyɛ onipa ba no gyina hɔ ma Onyankopɔn ba nkurɔfoɔ sɛ meyɛ hwan a na wotie ɔmanfoɔ perception yɛ anom wɔ Awurade Yesu ho verse 14 they said some say John the Baptist some Elijah others Jeremiah or one of the old prophets enti saa bere nipa wɔ Jerusalem Samaria Judea ne nkurɔfoɔ ɛwɔ hɔ no ebinom susu sɛ Yesu ɛyɛ John the Baptist saa bere no na Herod ɛkum John enti wɔn adwene kyerɛ wɔn sɛ John asan asɔre firi awufuo mu no Elijah nso so Onyankopɔn de ogya te aseɛ nam na ɛbɛfa ne kɔɔ soro nti wɔn adwene kyerɛ wɔn sɛ wasen aba bio na nkɔm hyɛ mu no na Onyankopɔn aka kyerɛ Israelfoɔ sɛ Elijah ɛbɛba bio enti wɔn adwene kyerɛ wɔn sɛ Elijah ɛna aba no ebinom koraa adwene kyerɛ wɔn sɛ ɛyɛ Jeremiah wɔn nso antumi ampinpoint no ebusa sɛ ɛna tete adiifoɔ no bi ɛna asen aba no wei yɛ nkurɔfoɔ perception ya Yesu asuafoɔ no atibie na wɔn bɔ Yesu amaneɛ now Jesus Christ asked them a direct question now verse number 15 he said to them but who do you say I am mo deɛ mene mo na ɛkɔ na ɛba mene mo na da sɔreɛ mene mo to nsa didi enti mo nso mo se me Yesu me yɛ hwan a obi a wutie me no sɛ Bible no yɛ wo de aba ebi a yɛduru sinsan aseɛ now verse number 16 Simon Peter answered and said you are the Christ the Son of the living God now sɛ Bible me yɛka sɛ the Christ no a efiri Greek foɔ kasa a yɛfrɛ no Christos now Hebrew foɔ no frɛ no Messiah and answer the anointed one. Christos no simply means the savior, ajenkwa no. And it's how Peter answered the man Yesu tie and the work nyina say, "Wo na wo ye wiase ajenkwa no a yahwe wanim dadaada no, afei na waba." Okay. And Peter can we ye pe te Yesu remarks. Verse 17. Jesus answered and said to him, "Blessed are you, Simon Bar-Jonah, for flesh and blood has not revealed this to you, but my Father who is in heaven. And I also say to you that you are Peter, and on this rock I will build my church, and the gate of Hades shall not prevail against it." Peter carry a yepe na Yesu say asama waka enye wadwene a eye honhon kronkron na ada na di e de a kyew no waka. Now the most profound promise ever made in the history of mankind. And already Yesu ka kyew no say men so me ka kyew say udin di Petro na obotan yi so e na mede masafo ebesie ye fe no possessive pronoun tie ne ye wan ka kyew Peter say una memwo si masafo e de ama me na mom eye obotan yi eso e na mede masafo ebesie
nneɛma mmiɛnsa na ɔsɛ yɛhyɛ ne nso okay deɛ di kan ɔbotan bɛnya ɛnna nka mbebusa ka bebusa on say pyjamas Bible class it say pyjamas and mbebusa question the question is say ɔbotan bɛnya deɛ ɛtɔ so mmienu asɔre no hwan na ebesie deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa osi wie a ɛyɛ hwan deɛ and the questions mmiɛnsa wei ɛna yɛbusa wie a ne yɛhunu sɛ yɛsua onyame asɛm mɛsa busa biem na ne din so bɛyɛ sɛ ɔde sɛ no deɛ osi wie a edin bɛ no afei ne yɛahyɛ sɛ yɛburu nsuo no that's right sɛ wokɔ Greek kasa mu a ɔbotan yɛyɛ rock yɛfrɛ no Petra ɛna Peter ne din no ɛyɛ Petros na sɛ wokyɛke wo Greek Bible no a sɛ wowɔ bi di a Awurade Yesu sɛ upon this Petra I will build my church already like I say your name is Petros now saa nsɛm mmienu no aseɛ ne sɛ Petra no ɛyɛ ɔbotan kɛseɛ yɛ a yɛfrɛ no cliff ɛna Petros no ɛyɛ boba enti Peter ne din ase kyerɛ boba anaa stone enti Yesu sɛ wo din di Peter na mmom ɔbotan yi so ɛna me Yesu mede masafo ebesie question is sɛ ɔbotan bɛya 1 Corinthians masrɛ wo fi atroto hɔ Toronto fong ma edi kan eti a ɛyɛ edu chichemu ɛyɛ ɛnan no nchichemu 9 ai yentie ma edi kan etredu nchichemu 9 yentie Awurade asɛm na webe mu ahunu sɛ onyame asɛm ɛde papa verse 4 ne sɛ and all drank the same spiritual drink for they drank of that spiritual rock that followed them and that rock was Christ ɛde asɛm na Korintofo ngoma ka kyerɛ yɛn no ɔsɛ na wɔn nyinaa ɛnom honhom fam ano ne korɔ na ɔnom firi honhom fam ɛbotan a na edi wɔn akyire no mu na ɔbotan no ne Kristo onyankopɔn ma yɛnte aseɛ daa amen wa wo fie no nyadaagye a kan firi verse 1 okay ɛde asɛm na ɔka kyerɛ yɛn okay ɛbere onyankopɔn kɔyi Israelfo firi nkoasom ɛwɔ Misrim no ɔne Israelfo tu kwan ya beduru baabi na Israelfo hyɛ aseɛ complaining Mose deɛ bɔne ne yɛde ayɛ wɔ yɛte Egypt yi wɔn bo yɛn sɛ denara a nsuo ɛbɛnom deɛ ne yɛnya bi nom ɛna wo de yɛtu kwan ya beduru ɛsrɛ su ha nsuo ɛbɛnom mpo yɛnya bi enti ma nsuo nom ɛna Mose de complain no ɛkɔto onyankopɔn anim okay ɛno na Awurade ka kyerɛ Mose sɛ kɔ anim kakra na abɛkɔ no me Awurade mɛdane botan akɔgyina anim hɔ deɛ di kan no fa wo poma no fa kɔbom na nsuo ɛbɛba okay Mose kɔyɛɛ no nsuo baa wɔn nom wie yɛ wɔn tu kwan kɔduru baabi no wɔn san complain bio enti wɔn san kɔ Mose hɔ this time Awurade ka kyerɛ Mose sɛ fa wo poma no kyerɛ botan no na kasa okay Mose kɔ na nkurɔfoɔ no ahyɛ evangelifo bɛ so ɔma ma ne bu afu ɔmo ahyɛ na ahoroba no mekɔ na kyerɛ masesa sɛ ɛyɛ atamdidie ahoroba no hey tie sɛ masesa menka biem no ɔmo ahyɛ na abufuo okay ɔkɔɛ na ɔde ne poma no san kɔ bɔ boba no mu bio okay nsuo no bae nanso ɛno nti na Mose wantumi ankɔduru Kana no wabɔ Yesu maa ɛberɛ a Yesu nyɛ ready saa botan no ɛna Bible sɛ ɛyɛ Awurade Yesu so Jesus had been the rock since time immemorial enti ɛberɛ a Yesu kaa sɛ ɔbotan so na mede masafo bɛsie no deɛ na Yesu ka ne sɛ upon this confession ɔka kyerɛ me sɛ I am the Christ no Christ no so ɛna mede masafo ɛbɛsie therefore I am going to build the church upon my own self te me ana mesi asafo no unadofo de o kan sa na che ɛno na meka kyerɛ Bible mu no na asafo no me ana mesie mesi wi a ɛyɛ me Yesu me ame dia Peter kyɛfa a ɛwɔ mu no ɛwɔ verse 19 enti hwɛ verse 19 Matthew chapter 16 verse 19 no na etie Peter the kyɛfa ya ɛwɔ asɔ no ne sie mu and I will give you the keys of the kingdom of heaven and whatever you bind on earth will be bound in heaven and whatever you loose on earth will be loosed in heaven
enti de Yesu ka kire Peter ne say ɛda me Yesu me de aso no bɛba no me de aso no safoa ɛbɛma wo Petro na wo bebie aso no ama enipa adi kan akɔwuram ɛno nso de asɛm na Yesu wo ka de Yesu ka no say ɛda yɛ de bɛte asɔre no Peter na bedi kan ya preaching ya edi kan ama nipa abewuram. Now this is your Bible. Question and say the Yesu ka ye ebem ana amem. Enti afa ye ntu mirika. Sense mirika na ye kɔ hin. Ye kɔ Acts chapter 1. Asomafo Oduma. Okay. Etira eye baako. Atie for of mo trot quotation no. Trot quotation no to ho. And e bebusa questions pa. Na afa ye hwɛ de Onyankopɔn de bɛma yɛn. Okay. Mini kan and prepare wadwene. Verse 1 to verse number 5. The former account I made, O Theophilus, of all that Jesus began both to do and teach. Now, as I would say, Asamoah, Luke, Kenya. Nekrata, Trokoma, Papa, politician, a friend of Theophilus. Na, Wababe ye, O Christo Nifufro. Enti, Papa Nenso so, Christo som, and the years was all on the Bayano, a Hontiasie. To say the questions, Pepe. Son and Theophilus. Theophilus, no politician. Okay. You have to say an original minister. Opening some more, say mensa. No other boys who obey Christo. No busa questions, and I saw on the crown at the Bena Sassi. And the Luke who throw crata at their command. Okay. And Morgano said, Medical throw the book of Luke at the Abreu Dada. Now, no one throw the bread one. If I know my years to say, your not or church. Now to the Twasso, verse 2. Until the day in which he was taken up, after he through the Holy Spirit had given commandment to his apostles, whom he had chosen. Na Yesu yosa de no akopem eda ye fa no kɔ soro. Na ansa ne ye fa Yesu akɔ soro no, na onam honhon kronkron so e de ahyɛde ama n'asomafo a oyi wɔn no. Now aha nso so yɛnte ne bi ase. Bible use the word apostles. And the Bible said Jesus chose the apostles. Manchester and Kofu be church the argument. And so the battery mo your friend osomafo. Enti won so society hey, why so na asoma. Therefore we are apostles. And the church the mu no. Obi ayasoma no your friend messenger. True or false? True. The apostle no your special office. Ya Yesu and the two nkrofo ni din say mo na friend apostles. Obi si nyina Yesu akidi fo ntia nyina ya apostles. Wo di Yesu achi wo ye disciple. Enti Yesu akidi fo disciples me Yesu disciple. Ya achi Yesu disciples. But apostle de Yesu na frɛ ni pekuo bi e no to omudin say mo ye me Yesu masomafo. Okay. And also so nyada age a betuma kenkan Luke chapter 6 verse number 12 e de ba no e wo ho Yesu e na ye osade no. Now, Oma instructions to whom he presented himself alive after his suffering by many infallible proofs, being seen by them during 40 days, speaking of the things pertaining to the kingdom of God. Bible said, yes, we are sorry, you know. Or than what the church are as 40 days. The sequence of additional Yesu no. Na ne ho a oda na di kire wo mo no. Bible say u dispute a enye yi. Enti yade a ye nokore ya oda ne ho de me nipa hunu say Yesu owu ye no. Wa sorry. So de nsem e kire Thomas de ende ba bia ye mesere no no. Aha. O say Awurade ji sam de mensa be wuram, me de mensa be wuram. Na kwani tiri mu oden. Obi ya bo ne nsem da do san de nsa akowuram wo bri Yesu ni krom. Da opeso ogu. Aha. Eno na Bible say o ka bo mu a ye friend infallible proof. Infallible proof is say oji ho achi ni a enye yi. Beyond reasonable doubt. Aha. Ya kwa say lawyer for bro for no. Enti Awurade Yesu Bible say osore no wa yesa na ebra osore ye no. O ma sa asomafo yi ahyede fatu trim e ma awere mfi. Abusuafo ahyede no aha. Ah, what's there? Me see we kire po. Okay. Ahyede ode ma wo mo no. Efa Onyankopɔn ahennie ɛho. Yes, ase no. And me nua Henry, kire mu say, the church
and the kingdom are sometimes used interchangeably. You can't say interchangeably, no. Yet me can see. Yeah, but you know, say, me din the retina amponsa. Usham now from a brother retina, me din no. O from brother amponsa, me din no. And the mini paba akufuo no. You throw amponsa retina so. Me din no. Mini paba akufuo no. Utumi from me brother amponsa. Utumi from brother retina. Utumi from brother retina amponsa. Utumi from brother amponsa retina. Ni nyina ye me din. That's right. Now you choose how to use the names at any given point in time. Okay. And when they say, who use interchangeably. And to church, no, any ahini no, and to there be a Bible a use bom. And the Bible say, Onyanko Pomba Yesu, a man as some of one a said there are a fa na hini no ehon. The entire man use ahini no say, and conform no more say Israel for. And Onyanko Pong at the kind as Shahon come da at the atoho. And they were in the waiting. And the Union say Isaiah Umano. They're the radiase. Afe yentumrika na yenhwe de erade Yesu kan. Verse 6, 7 no de betumi akan ofie. Okay. By verse 8. Verse 8. But you shall receive power. Ebro makobusa Yesu erade na da be na ade ahenie no bema Israel bio. And Yesu say mo pray dodo. And da ye de ahenie ni beba. Any adam de besha mo nsa no de eno men kan kire mo sesi a na mo me ma mo henti bi sa henie no ba de mo benya nie. But you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you shall be witnesses to me in Jerusalem, in all Judea and Samaria, and to the end of the earth. Sa hoden eba mo so ebra hon kronkron aba mo so a mobaye madanse for na dance mbasa se afri Jerusalem na abotransa de kire no say enkomo Yesu na suafo ni die no eye ahenie no a ode beba no ana o ka kire mo sa ahenie no se ba ebesa se afri Jerusalem enti ho adanse die be free Jerusalem ye free Jerusalem was say ye de ko Judea na Judea no say all Judea nya Judea part ansa na yakọ Samaria ansa na beduru asase anu no ho ababia abusuafo baabia me no waka asemi aba beduru no asori biara ose eno na ya asori o Bible mu na sha ase o Ghana ha no eye Yesu de no a enye yie aha okay ma me nsusu bio se Yesu ka se asori no be sha ase afri Jerusalem asori biara enne ewo wiase na aso no sha ase free oman Ghana mu no sa wo be ka se no na Yesu de no a enye yie okay de ye nim fa Awurade Yesu hu no se ontwa ato na ye se ebia matu kwan akọ Jerusalem na ma akọhye asọre na ase wo ho na me de aba ase no so ene eguso edi nkomo yi okay maka tro se Yesu wuye no Bible say odi 40 days ansa na wokosoro ana Yesu ene na suafo no kasa ana oka tro mo se enche ena yi muada mo benya honhon kronkron ahoɔden no na sa ahoɔden ne ba ɛna mo di kodi adanse no ɛna meka kyerɛ sɛ de edi kan asɔre no sɛ sa ahyase free Jerusalem enti asɔre biara anhyase wɔ Jerusalem na oklem sɛ no na Yesu dia no de edi kan no wati ya kɔ sansuo free Jordan mu dia ba say Jordan obi so kawe edem okay just google it Jordan no obi so kawe obi dware wɔ ne fie a ne fie adwa Yesu no ɛda river Jordan yɛte Ghana ha yi yɛwɔ nsuo bebree wɔ Kumasi ha no mo a ebire bi atwam ne yɛde adaawa ɛkye na mo ɛno betuma akɔyi na mo bio yɛsɛn no ɛyɛ bɔɔla okɔ nkranya ɔdɔɔ na nsuo sɛbi ɛhɔ na nkurɔfoɔ gya wɔn nan ɛnso saa nsuo no nkwalaa adware wɔ mu pɛn yɛakye nam ɛwɔ mu da saa na Jordan no waayɛ na yɛ before de yɛ mɔborɔ no saa na yɛteɛ okoduru hɔ ɛnɛ yi a obi adwa ayɛ nsuo ɛda Jordan obi akɔsɛ gu pintuam fakɔ lab na kɔhwɛ de ɛwɔ mu ɛde asɛm na esi yi a yɛbɔ Yesu ɛsuo Jordan yɛbɔ Yesu ase ɛsuo Jordan kyerɛ sɛ obi ankɔ Jordan yɛ mɔ n'asu ɛna nanka yɛwɔ ka bɔ papa ɛnti daabi Bible sɛ asɔ no bɛhyɛ aseɛ wɔ Jerusalem na ɛda no ɛde bɛhyɛ aseɛ no Yesu sɛ ɛnɛ yi mu ara sɛ wohwɛ Bible no say not many days from now verse number 5
not many days from now. Okay. Now, ade ba ko so ase ne so ne say days are not weeks. Days are not months. Days are not years. Yes, okay. And Jesus said not many days from now. Now the now no a time where Jesus and wo mokasa no. On the 40th day, ya ode asede no e ma wo no. Afa yentu mirika. Na yen ko chapter 2, the book of Acts. Na yen say the Jesus kan ye no e ba mu ana amem. Okay. Verse number 1. When the day of Pentecost had fully come, they were all with one accord in one place. Now, men can intend to say Pentecost and now so reading Bible said when the day of Pentecost had fully come. Now the Bible can say BB aye fulia. It was in the process of getting full. Into the day of Pentecost, no, Israel for no edie. Now, one would did sa afashe no, ebra one would twam afashe no ewie. So one would twam afashe no wie no a. Onyankopon mo kan. Homeda maako enson 7 Sabbaths. Now 7 Sabbaths bia no 7 days. And it's a okay 7 Sabbaths no a 49 days. Unya 49 days no a na ye Onyankopon ka kire mo say kind to the 50th day. Me the Bible be you ano. Sa 50th day no and the Hebrew focus am your friend Shavut. Why? Hebrew focus am no your friend Shavut. Shavut. And Shavut no e ya afasha na Hebrew fo no edie. And no na Greek fo friend Pentecost no. Now Pentecost no a compound word. Okay. Penti. Me pacho. Me dem ntwe nsan ya. I'm to mention. Aha. Now so now say baako Greek kasa. Ene Shavut. Dabi Hebrew and Shavut. Hebrew na Shavut. Aha. Okay. And Greek Penti. Pentecost. Oh, okay. And Penti no. You quite basic mathematics with school no. Yes, you'll be a friend of Pentagon. Pentagon no be a 5-sided object. And te and womunya sa pentagon the free. And te penti ejra home 50. Coast ejra home days. And te Pentecost no 50th day festival. Now Sabbath no e wa for Bible. Leviticus chapter 23 verse 15 and 16. And there's Monkai. Monkai. Can you know? What I can you cry and yet? Shavut. And who Shavut to know her. Nebum or Trow. Barbara no, Etrow, a fashion. The 50th day festival, no, a honor. Leviticus chapter 23, 15 and 16. Ose na monkai and na free homeda no actually da. Aha. Da mudi ohim free ohim efi no eba no enye na wotwe nson pepepe enti tieni o eda mudi twam afahye wieye na mudi ohim aforebo eba ye de frɛ no heave offering no mudi ba wieye no monkan homeda nson pepepe woni mu ma kakra bi a 7 by 7 bema 49 mini atoa so monkan da duanum enkosi homeda a etoso enson no akiri da so now enipa entie ha yie samokan 49 days ni wi a on the 49th day no ebe fall on Saturday then count to the 50th day okay ebe fall on Sunday and also found to mutimi de be ya de am I ready and the Mirifi. I tell father of Montreal. Montreal. Mirifia. Yes, I don't know. And a Bible say, one for on my 40 bo, embre unyankopon. And no, na mega just say Hebrew for no, a friend Shavut no. And it's a Hebrew Bible and the crowd. Then you see the Shavut there. Okay. Now you come into the New Testament. And no, na Greek for no friend Pentecost no. And in Acts chapter 2 verse 1 it say, when the day of Pentecost had fully come, not to say they had counted the 49th day
unto the 50th day. Okay. And a medical catcher say yes, so you know. Bible say odi 40 days was as so and san oko heaven. Ebusuafo ntie. Now minua afa verse number 2 no. Acts chapter 2. Or say, and suddenly there came a sound from heaven as of a rushing mighty wind, and it filled the whole house where they were sitting. And on the 50th day, no, Bible said, "Empofrim wara," and the who said, "Enfrema bi a ebo na emu odin." Ati say ehum. And enfrema ni be wura edem ho. Ebe wura ho no. Afa ye hu say enfrema na ebo. Now you to your body musa question. Answer the enfrema na ye. Bible said enfrema ni boy on the 50th day. Okay. Yes, who ye no, odi 40 days answer na okosro. On the 40th day no, yes to catch them say, "Montwa wo Jerusalem." Kwapem say mo benya ahoden not many days from now. Now wa uni mask kakra bi no. Bible said when the day of Pentecost had fully come. And I'm saying no 50 days. 50 days. Yes, 40 days answer na okwo 10 days. 10 days. Now we are talking about days. Yes, to pass as so obewui. Not call heaven, you know. We are in the 21st century. 21st century, let's say 100 years, Marco sa 21. Engineer, what 2023, no. What the be days in what? Now, somebody will say, I'm a Canadian, I make a turn, and no. And yes, was some work at all, say, not many days from now. They say, your per days, your per weeks, your per month, your per years, I will do thousands of years. Thousands of years. Maybe I'll be reader. Say, one who say, yes, a coin would be 40 days no coin. Nti no Pentecost dano eduru na che se okoye 10 days pepepe ena enfrema na bo tie mu say enfrema benya sa enfrema say no ne ahoden no ena now verse number 3 then there appeared to them divided tongues as of fire, and one sat upon each of them, and they were all filled with the Holy Spirit and began to speak with other tongues as the Spirit gave them utterance. Bible say fe hon konkron be wura edem ho no. Ebesisi wo mwatifi. Na yehunu bibi ti se tekrema ya papa mu ti se oja. Na betrechna wo mwatifi no, wo mo hyase se wo mo kasa ewo kasa odo emu. Speaking in other tongues as the Spirit gave them utterance. Eno yanko yanim se ho question ba de e be yi ano but for now de yanko yanim sesi ano de me de ye now Erade Yesu e se bo no o ka kire am se mo sha se o Jerusalem a mo be kwa Judea mo be kwa Samaria na makwa asase anu mo ho aba bia de enti a enkofo no ka kasa hodo no mintiti e ho ntentem. Now verse 5. Nanke busa se adentina ne se no mu Jew for na na atwahia. Nti adentina ne o mo anka o mo krom kasa Jew kasa no preko. Masem no ana we busa on question no. Entity. Verse 5. And there were dwelling in Jerusalem Jews, devout men from every nation under heaven. Enti Bible say ɛda no asade we ba ye no enkrofo a na ewo Jerusalem saada no de di kan Jewfo enkrofo a wo mo ye nyamesom nkrofo a wo de wo mo kra abɔ afɔde ama nyamesom saabre no ɛne enipa efiri ekuro bia so saabre ewiase no na edu wo Jerusalem te de me ba question no so say obi e frafrani o Kumase obi ka Dagati o Kumase obi ka Chinese o Kumase obi ka Hausa o Kumase obi ka Spanish o Kumase obi ye Indiani o Kumase and the Bible say yem preaching just ankrofo no nyina enti said ye be betumi preach akere omo no na so onyankopon ade bibi ba ye betumi preach akere sa ankrofo no because ankrofo yi and ye ba beje wo nkwa e de ba be ya asore no. Verse 6. And when this sound occurred, the multitude came together and were confused because everyone
heard them speak in his own language. Enti nkurɔfoɔ no hyɛ asɛ sɛ wɔn kasa no obi ate sɛ yɛka ne kurom kasa de akyerɛ no. Enti Bible sɛ wɔn ba bɛyɛ confused. Wɔn confusion mu no hwɛ deɛ esi yɛ. Then they were all amazed and marveled, saying to one another, Look, are not all these who speak Galileans? And how is it that we hear each one in our own language, in which we were born? Now, Bible uses the word Galileans. Now, one more kasa nyina Galilea for. And then the nyina yete so one kai kurom kasa e de akyerɛ yɛn. And then Bible places our word Galileans no ɛwɔ hɔ. Sabi mpredua Galilea for no wɔn nkɔ school. Omo ye fishermen. Na obi a watena baabi a fisherman fo wada no abofra no anu yasa said na ekopo. Enti obenyini no na ne ho akokwa. Enti fisherman no onye obi a wakɔ school akosua linguistics. Eno na man ye nkrofo no nwanwa no say ye bi say we no sabi tibo ankosofo. Na obi a won kɔ school that de eye de no watumi akosua linguistics. Ya all kind of research said ye me kan wo me krom kasa mu no. Enti, omabusa sa question, you know. And how is it that we hear each one in our language in which we were born? Now, verse 9. Persians, Medes, Elamites, those dwelling in Mesopotamia, Judea and Cappadocia, Pontus and Asia, Phrygia and Pamphylia, Egypt and part of Libya, adjoining Cyrene, visitors from Rome, both Jews and proselytes, Cretans and Arabs, we hear them speak in our own tongues the wonderful works of God. Language. We hear them speak in our own language. And someone, now the tongue, and I'm going to say, the tongue in the Greek language is called glossa. Glossa means language or dialect. And to be krom kasa a yedi awono. Ana ne kasa a oka. And you find a tongue. Ana dialect. Ana language. And a Greek form for glossa no. And again, obi be da ka bi fufuo bi a wati. This is your Bible. Now my point in the say. And Crawford na wo mu nyina te se ya ka mkom kasa kire omo. Yes. Enipa na wo hobi no. Na Egypt fo e ka ho. Na Libya fo e ka ho. Enne Ghana ha yese yama broni e de asore abedada yen. Unnim o Bible ntia. Eda Kristo sum sha ase no. Ya musa sa question no. Abrofo ebedi yeso no. Yente se Israel fo abedi Ghana and Africa so da. Dabi. Won obedi yeso no ye France for Portuguese for English for and German for bi kakra Africa Israel broni bedi yesoda yante say Greek broni abedi yesoda yan na ya call mo hobusian okay and so eda Kristo som asase ya beti asore no na Africa for ho na broni no a obedi yeso sa da na oni hobi Arab for now no mo nyina hobi enti aye misconception a yanya Kristo som ho san krofo we nyina ho now ententem Yesu ka kira yen say odi aso no safoa ebehye Peter ensa afa yen hwe say asam sa de see ya okay verse number 14 but Peter standing up with the 11 raised his voice and said to them, men of Judea and all who dwell in Jerusalem, let this be known to you and heed my words, for these are not drunk as you suppose, since it is only the 3rd hour of the day, but this is what was spoken by the prophet Joel. Ebra omo say okasa hodo mu no. Oman fo ne bo omo charge say omo no monsa abo. Ana Peter say ye moe na fe na abo anopa 9. Israel fo amamre mu no anopa saa no untumi nkobo. Enti ye mroi. Na mom when odinfo Joel enkwam a ohye no say enna edi akire no onyankopon behwe ne honhom kronkron agu ohonam nyina so asem a Yesu ka aye no abam eno to ani preaching ne so oto aso abedru verse number 36 afei enuanom hwede yesi therefore
let all the house of Israel know assuredly that God has made this Jesus, whom you crucified, both Lord and Christ. Erade Yesu no amuyi ni ma ya yeku no no. Se de Onyankopon aye no Erade ene Kristo. Ensem mienu. Ye ka say Erade a brofo mu no. Ye say Lord is someone who exercises jurisdictional authority. Obi a ye de potamu bi to me ahye no nsa. Enti obi ni kunu ti fi ofre no miwura. Miwura no kire say efie ho no ono no ye boss a wo fie ho. Owie no kire say Yesu is also the Christ. Christ there machire omu dada. Enti Yesu ye agenkwa na ono nso e na ewiase tumi nyina aya ne dia. Wo mo te ye pe abusuafo verse 37. Now when they heard this, they were cut to the heart and said to Peter and the rest of the apostles, men and brethren, what shall we do? And krofo yakokum Yesu omo yina ma ameyeko no ana omo busa se ede be na yenye question no say ede na yenye ene yadwane afiri owuo mu because Bible say for the wages of sin is death boni aketua eye owuo ene si yakum Yesu ni aye boni ne yebewudi a ede na yenye ene yadwane afiri owuo we mu. Verse 38. Then Peter said to them, repent, let every one of you be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of sins, and you shall receive the gift of the Holy Spirit. Moma mubiara ma kwan ya mon wasu. Ema ne bone fache Awurade Yesu din mu. Ambenya hon kronkron ache de no. Verse 39. Na sa bo hye ye mo ne mo ma edea. Enipa dodo a wo akirikyiri. Ene wo mo ye Awurade ye Nyankopon be from aba no enyina adea. Question is say edea be bo sha. 1 John chapter 2 verse 25. Na ebo a ode ahye yen no ene da nkwa. Na okay. Enkrofo atie ensem we nyina awie ye no. Verse 41. Na wo mo a eje asem ni di ye no ema ye bo masu. Na eda no ye bo akra be ye se empem miensa asu. Na ye de won abeka won ho. Na sa enkrofo no ko so tena asomafo no enkyerɛkyerɛ mu. Pa na obubuo ne empaibo mu ene ayonkofa mu. Now verse 47. Na obiara Onyankopon agye no enkwa no tie ha yie. Onyankopon de no ba beka asafo no ho da. Tenkrafo a yɛbɔ ɔmo asuo no na wɔn yi onyame ayɛ. Wɔn wɔ animuonyam ɛwɔ ɔman no anim. Na ɛda biara now mark that statement on a daily basis. Obiara a yɛgye no enkwa no onyame de ne ba beka asafo no ɛho da. The church. Then our brother a definite article, not a church. Enti obia onyame gye ne nkwa no onyame no awa asafo a ode ne beka ho. Now my last point. Now say what we have time no. Me bre no. Obre no. Asori a ewo Bible mu a Yesu de ba ye no. Ye join it. Let me repeat it one more. Asori a Yesu de ano. Untime nsori a se me pesa me join it. There be. Yesu no na ye addition no. Enti wo fa ekwan ye sesa wo fa so a na Onyankopon aturo wudin e de aka asafo ne ho. Hebrews chapter 12. Na wa hwede emeye no a asem bia meka no me ma ho quotation. Se enti na me chase akasa no me se Peter ngoma edikan no. Hebrews chapter 12. Ya be quotations mienu. Mo verse 22. Hebrews chapter 12 verse 22. Verse 22 and 23. And 23. Afi tie Onyankopon asem. But you have come to Mountain Zion and to the city of the living God, to the heavenly Jerusalem, to an innumerable company of angels. Now as I shall say from verse 18. Na ode toto ebra Israel for call before Sinai so no. And I say sabre no na ho mu ehu. Na nipa ehunu be pon no wo mte onyame ne no. O mu nyina asuro yi. Na mum sa wo ba so ni mu dia. Wo ba bepo Zion so. Onyame Nyankopon e de bepo Zion gyina ho de ma bibia ye heavenly. Mo ba Onyankopon ti asefo no ni krom. Ane abofo mpempem enhyiamudie. Now ma memfa nimdia ba akon so ma no watiefo. Ye bo bi asu a ye say odebone ni ba akosakra na adwen a na abofo odi ahusie wo soro. Ye nti ate sa ne say wo ba ye church member, you have come to the church of the angels.
Any above for the Shia. Now, had the Atuaso. To the General Assembly and Church of the Firstborn, who are registered in heaven, to God the Judge of all, to the Spirit of just men made perfect, to the Church of the Firstborn, the General Assembly of God, which are registered in heaven. And Opa Super Church in Mua, or registration, the Yano Osro. As I see, so the end for records. Okay. Sadia Wenso at the Yababe who said, Yaka said, Yatro D or heaven. Organization Biara, baby, you keep it the central data, no, baby, and headquarters, therefore, baby, a headquarters, no, and one ahead of that organization, no, or tear. I saw the years with Yano. So I was out here, Dano, no, the friend of quarters of the headquarters, no, or than not, the quarters of the head, baby, a penny, no, or tear. And I saw the years with Yano, any headquarters, as I see so. Second Baby Bissam say, sorry, no, the headquarters. Any be in a CCI, what can the Bible say? Yeah, son, so the years with Yano, the headquarters, no, is true. I didn't hear. Papa no aso ane ya ne dia no e ho no te na no na oriental data no e wo heaven ho okay entu o question bi ebusa me se de ase wakeka ma questions na me wo bebre no na tutum tokuro aha never ba go bin ka ho ba bia wo ka se ye bo wasu a ye do beka asafo no ho no na me che se ebia me so ya bomasu e wo baabia e wo se nyina ye kɔ asɔre baako up to this point bebe makasa bedru ye no so wutie masɛm a meka ye free Matthew chapter 16 na baabia Bible no kasa fa asafo ne ho bia eye the church ye hunu churches and I'm got to say the e wo brofum no eye definite article e che baako bibi poti bi. And the question is, what was sorry a womb? Meme the army woman. Let the Bible speak. And the Bible na say odibusa ho say. Na me busa say anti Bible abo asori din potin say ebo masu a min ho na wo se meko. Pepe. Mun prove ma me ansa na mama che for the problem is baby I am a person can be drawn son of my body din man ruho. Nemo me watch now. As a time no aboy. Romans chapter 16. Mama quotations me no. Romans chapter 16 verse 16. My main kind see mama quotations me no was only din no. Okay. Now verse 16 no tie. Osman for Paul. Yeah, autocrat akoma asori a ewo room. Greet one another with a holy kiss. Na so dem a chire mu yi. Hwe ye no wan kofi obi ano. Wan ko to me say bramponsa say ya mfefe nkofo ano. Anofia we no holy e ka ho. Holy kiss. Asamu da ho no no. Ana nkofo e de la take come so me say omo wo Rome. Rome no e wo Italy. Oman bia na mamre. Enti Italy for no mo de wo mafro e de dinchia. Enti ahano kra ya o kan e dispute the fact say obi beka say abrofo ene de Christosum ebreye no de bedada because Italy dey say no so ya broche. Anu na me ka kire we ya. Omo so ya abrofo na. Anu na me ka kire we. Okay. Enti se Ghana ha na oto de aba. Ko beka say tia wunua na bo ne nsa ano. Ti holy kiss ni nyina ne say fa wa afro e tia wunua asumdue wo mu. Kofi obi ano e me ko tumi. Now, I say, greet one another with a holy kiss. The churches of Christ salute you. I had the answer I had your use churches of Christ. Okay, sir, churches no adults. There yes, sir. Paul no or your missionary. Or your sempakani. Since I didn't free takradia, mabahe. Mabatafo. Se me free hana man ko na me ko bantama. Na se me kɔ from me kɔ for krom na me chinchin sansafo we nyina mu a asafo bia me kɔ mu no church of Christ
na mom me kwa obi amka se bronko a chiata krade fo ma ye okwa chiata krade fo ma ye they are all throwing aya krata it is all trust a current for say omu chia mo galati for say omu chia mo episode for say omu chia mo a obetra onwie okay ejano na friend summary no ntina enti congregations ya wakọ mu nyina no omu so omu chia Rome for no and waka omu abom say all the churches of Christ salute you. Now point number 2 me quotation to 2 Acts chapter 20 verse 28 Matthew nkrofo ede eye ensensem bebre e wo ho me ka ho asem nkyere otiawa 28 ai ti erade asem verse 28 you know ti the Bible tire kronkron no e ka kire me no mie no e na adwumre o say therefore take heed to yourself and to all the flock among which the Holy Spirit has made you overseers to shepherd the church of God which he purchased with his own blood. Now, okay, church of God wa hanu a obi say you know church of God no me no ya adwene. But the year refer to no as God no God the Father. Bible also say God purchased the church with his own blood. They are from the God the Father no o ma sa so da. God the Son, Yesu Christ. And the Bible say wa ba sa so. Na obewu idi ni moja enya asafo no. Therefore, it qualifies Jesus to be God. Enti the church of Christ. Ya Bible friend no e Bible mu no. Eno e na ye asori a eye Yesu dia no. Now dem di wie no. Church ejira ho de ma individuals no a ya to nsa afre ye no. Big for no friend ecclesia. Ecclesia no jira ho ma called out. Then kasa off. Woni kasa off no. A adjective a denote possession. Christ papa no ene dia no. Baby a me sha say free no. And na dem ba be wie ho no. Say bra Yesu can say upon this rock I will build my church no. Erade Yesu a kire de obesi asafo no. Osi wi de eye no dia. Bible am who said Jesus promised to build the church. After building the church belongs to Jesus. Therefore, the church bears his name. Amen. Amen. Onuadofo de wo kan sana tie adwumadie na yeguso a yetie ene the Bible class no ye teacher for buy no omu teacher omu yi